ayo tumfo o se tutu a odi otoso mienu asante hene onne de asem na ba aya na ba bo mi ndini de za do man ni se wo fi se enye mo na mo de krata no mo san ye enye mo munim ho hwede a edi na si kwan se mo de be court sampa asem no de be bobodi na ende be mo bu no original house of chiefs be mo manhia eyaya no yakofa aba aba no de ne hunnim eni tram ka che do man hene se so pese nipa bunu asase su a ni nkonwa no betimi ahwe ne 100%. Sa modua no amoni din de but by inference no hu se me opese oka no by your France be free France na yewura osetutu onim se sampafo France ye woni be free bae benchi sa na tie Abusha for ya mamu nyina akwaba embranya support TV so kasenya support na waje me so se sane ne badwemba kwan so ya send ye hyamu bio ye da urade ase me ma wakwaba so nkokora yi na mesrewo se subscribe to channel no like share mo bibia enya bi enhwe comment section no so ya wode ya o na wache wadwen ama no aye kama midin ene oba ye hwama ye boa enne da ye so me ne comfort black power na atena se a ye bedi enkomo yi me mana na kwaba ne de ne enkomo hwehwe ni nyina no ahyehye so ama no aye kama emre yen wadaroma nana me ma kwaba ndio so e bibia boko jama daroma na ye send ye hye bio na nanu ya ye nche ye kora ne tena se na ye di enkomo efa sampansam wa ye wura tena se au kan bi emte ko be 2 weeks ni ene tena se na ye di ho enkomo na o say yura bobi mo sobo minister interior minister bono yes a so munyina ka ho bi na de ekoso no ekoso yura kan asem yetena ase eka di nkomo akra fa ho eche ya adwen fa ho a ene aye kasai ye na nadoma hene ene nadoma hene so akasa de yura kan ye no o so dia doma hene we interior minister dabi onye interior minister na se sande hene wanga sa nchira hemfo o ka se mampenifo ba ye na nakasa o se ye na nakasa me pese be se ye ene ya kan o ne ya kodane ne de be pese be ti ne fa nu ninya den enyina no so fa enkasa wadaroma se be yenka se ya kasa ma ye na okay nti ye nhyase o tura uwia no adot question na de abusa me we de ye gusa ye tie no ane edidi ne ye gusa ye tie no wa hu di bia no waposo ne edidi nkomoko nti no watie me wadaroma pacha so hwɛ me ane wate wo so no watie era ade ande owie masem na me ma wakwa aba aya sampa era nkonya akasie a ewo bunu manim na sei ana Ghana baako aya sampa mia mamia wadaroma bibi nkoyo o wadan say we o kasa onu be bia na wo magira so kasa tenten wo ho mfumuso mpam da no krempeni fasima maka no yete Ghana ha na ye wura do ma hene be ka ase sampa ehye sumase e ba ne se ne de wo se nkonwa kese a ewo ebunu mam no sampa ka okay menti bibia ase wonto ho na se yabi ye wura do ma hene konwa na eye kese pa ehye hwan ase akonwa wode ne ho no onhye obi ase Dese sampa konwa ne de ne ho de ye de ba ne de se na ye wura na ase ehye sumase okay se konwa ne suma enhye obi ase se sumase dia e wo se sampa fo omusu ai kire sumahene na first shot kura na wa committee ni hu ene ba yire o interview mu cause in first shoot wa committee wa wanu masemu na wo se sampa hye sumase okay ene de sa ya konwa kese e wo bunu mem kesa kuja kesa so ntimi nse obi ase ase ah pese o kire okay
Akonya kese bi ade ne ho. De ne ho. Nhyɛ obi ase. Enhyɛ obi ase. Nti ba ne sɛn na na saa enkonwa na wo ho no. Ye wote sɛ bi a kasuma ɛna ye akonwa kese wo ho a na nka sampa nyina abɛhyɛ nase. Na nka mu nyina so ya kyerɛ no. Said the onse oba ya sante ha ye o man hene bi wo ho a dukurofo no so aye kyerɛ wo no na ɔde na bɛ kyerɛ sante hene ɛne obi wo ho ye obrempɔn o so aye kyerɛ sante hene straight man hene so aye kyerɛ sante hene straight ba bi wo ho a o mu so aye kyerɛ wo hene wo ho ansa na ye de na kɔ kyerɛ wo nti sampa de ne ye de hin bia koi okay ye nto aso abusuan ye to aso sampa yen nyina yenim enema asisi sampa mi sura ebesinle nipa beye adunu se nipa bedi akonwanti na hwere bankwa ba ba prade minima no ba bu ba social media so bebre yewra enchariye wote asantefo ba konya kase so otumfo osɛ tutu ato so mienu ɔka bibi ɛwɔ manhyia esu abɛyɛ na ɔtwe mienu ni yewra asɛm na ɔka yɛ no yewra mamma akyira Ghana fo bɛnte aseɛ yewra ɔka ya sɛ sampa akonwa baayɛ dɛ bɛbua wɔ mmara kwan so amanneɛ kwan so a bɛde ama bi a ɔno ne di no boy ana chese obo me amadamfo tole sangma jafla se onu ne di sa akonwa no yewra sa asem ya opanyin kase okaye no okwani ya na emu bi oye ya se ene kase oka bi sa na ebo akiri na yewra anya nokre na nya ho agina yewra de mahene kasa tenten fum so mpamu wo de kin aka wasen aka bi o on se sampa akonwa na da ho mo se sam modua di akonwa na 10 years ena sam agafra ade ne court e court no okodi bi mo ho e wo ne court mo ne court asem enye santehena asem mo ena mo de asem ne ba manhia manhia na mo de ba ne ma obi aka ne mpanyin nsem Omwadi asem be ka kire mo se sampafo omo fra bi jan ene bai entino obi abeka ne mpanyin nsem ene ko ba te se samajafra omo na konwa ne yede ayo omo dia na emum samodua nkrofo na di bi pen e ma ayekọ akire ko hu se samodua ne mpo no ne nanamo a awonto ato aso obeduru no so no ye dom besi awowa e wo sa ahemfio e ka so do bi besi awowa e hye sen awowa ne setete no se awokwaje bosia e wo bi ho a enne ye sefa dancing bra na collateral na say na court ko kano no sa ana galanta guarantee no ma me guarantee ma entino omo de omo asefo no na be guarantee ye e wo samajafra mo abusuam se fa nipa ebe siwa ansa na ade na wo hwe ne de amawo se ka se asiwa eso de ade ne ba na be fa nipa ko sa matiase e do be si awowa enti awowa no ukọ na wo de ade ne ba na wa be fa wo nipa ye dey ekọ okay na ukọ na wa amfa ade na wo beje ye na ama so nipa naka se nipa no tra busuya ahimfie ho a otimi ebedi akonwa ne bi so se obeka busuya no ho na emom no se ntam ka bam manso bam na ye kwa akire ne ekohunu se kwan se na afa so bewura busuya ni mu a yetimi reject o ma akọ ba bi it's what di bia wie betimi akọ okay enu nti na wo mo do makonwa be dom asante enne se wo so won soma asante bi ne bi ma asante ne se kọ onfa ho se do ma no mo soma asante wo so won som bi asante ne de na kokot da bi sante ne te chenche na obesoma asante ana ne mo mabakwa sam kusie so obodo na ahwe ade dua poma no ye ka mo mabesoma asante a oka ho uyi hu firi manyeye okay uyi hu hwe nyeye ti mesre yewura do ma hene enye court no na sante hene ebu ejina so kasa o de sante hene kan nyina ne se
asem ne court no court abua ne bem ena mo ankasa Ebron Regional House of Chiefs no mu na mo gina mu e de letter ne call national mo gasete no enti sanya mu na mo de call ya e kwa be no mo fa so mo gasete no e ma yewura mahama e so kra ka sampa hene obo ni din se sama jafra ene ya gasete no ese gazette no kra sana eye national baji atum no regional nsa sha assign the why na assign ye okay enu na court frame mu amanko adoma hene be kan se ene esa na tie kura na obeku bi na akwakodam court kura ye obebu mra no so enti se one court assign na one sign a court wo kwan se omode letter ko mo ye gazette no okay who ye judge enti wo so na hu mra se ye gazette no na nye ye na mo sign na nye ya mo fa letter enko de kronti a mo nyini ntum wo ho kinko chirem enchirem ba court here court now wase bra na wa mana time no so na wanya court timi gira ni tumi so I dey say me fa ne say me fie yi me di obi ka ena me di me fie akwesi awowa ena fie na asika wa say me de kɔ no ma mfa anko no de nkrata ne kɔ court a na court frɛ me na mama court wa hu tumi say obaka che say omo nkoton fie no fa nti omo ka because mama ana mo nkyeremu ma me kyerem court ye nkum nipa wo esi be kyere wase mu anya free regional so ko na shankwa na yes ya sign to was sign enti say omo nti ase a we nya ntokwa omo mfa nkɔ court na court nsan kyerem bi na court nkyerem bi okay to ko na court e de rose ba say see the letter ne ba ye hwehwe mu no ye de ba wo ho say sign one sign na emra no ama ye kwan am ya ye ti se ne ye kedi asema na wo kene se ye nana ye kom na se bia ye nana ne nsan hya se nyon ne sign ne se obi afogere ye nana signature ena odia gazette we nti obetimi e de famra kwan so enti oni ho a hwan ne timi sign ne signature so o signature on signature ne ba ye ne nya ne dia dia e ye hwan ne sign ye na oni ho a hwan ne wotumi so o ye na assistant so o ye president yes the vice ne hwan ibisha ne secretary so ne sign ya nti ehwe mu a ibehu enti bibi akoso enti ya mesere se ya o mfa brem ne masante hene ena ye nua sama jafra esa modua ono ankasa o committee ne ho wo sante hene nim na ne tena so kan ye so ti ase se wadi hene 10 years na wakonwa ne manso aba ho na wo ba sante hene nim a ye nworo ye mpaboa mfa ye na nsi fom ye nworo ya bidabi o yo wo hene nti me nworo nti asem na aba ho ena ye ka obetuma twa kwa akire kakra so ti ase na ye busa waso o me de akonwa for 10 years ya gaseti mi nyina ne mo manso na ye dey aba ho ne ya hwehwem tama sante hene ka na gaseti be ne na wo ho na gazette ni gazette bi anu wadi akonya 10 years di ne si kwan che mutimi gazette no mabusa question we busa minya answer anu ye bia mai di ne si kwan che nipa na di akonya 10 years e say we kan wa 12 years e say 12 years ni di ntini ntimi gazette no it say po bi o ma sampa adwo a e samodua na ma sampa adwo sama jafra ona ma sampa adwo because udi akonya 10 years na ko ho kwaso ko zumatu no hehe ya ana di akonya ma no di 1 year ni pass 2 years muan ya wura na mintime ho ase wo ye se ono obedi akonwa na wie na ya gasete no ono ebe se ku na chika kro no wona de konse no konse no wo anya odi na wo se no ye de ma 10 years no kan de o de family kwan so nti ade na o so ntia se o so family kwan so nye ntokwa so ma ye ntokwa so anya ne kase twitwie ti ewura do ma hene mesere no so ase anya ono ne san ye na se o ma fogire na de akọ eho de a anyam bia famra kwan so on famra kwan so asem no ba so no ntu kwan o wa ha o mo kan asem o court dai be court bia de ekoso bia no e wo media no so obi ehunu de eko ti afa de ba ne se na so mo kan asem foro kire yi jo na ye to so ara to aso okay ana ma hia na me ka kire Ghana po a otumfo se tutu a otoso mienu asante hene bra kope no no na se no kan se court abua sa asem no a ekire ni pakra odi sampa hene no enya nokre na nokre ni nie minim de ye wura na du ba bi na okasa e be sre ne lawyer fo no se aya bane ne nkasa kakra bane ne nkasa na oka bibia enya na te se abunufo ye mu binu ya wa ne ye kutupa se amamre bi a ono na yo ye sikwane ye wura se ansana jina ya bi besi de manhia no
yewura na asem no nipa ba ko odi abeto ha nipa na odi beto ha no eye nipa a oni otumfo enam no sama tole samba jafla odi beto ha se kroma se fia ono ka ho ma abushakuro na me yansa no be di sampa akonya na mmom ne pan so se esese odi yewura nkanye no ni asam ne ko manhia fikasiem nipa me yansa na ono odi na sam ko ye no na ko yi ba ko afrim sabako eya sam oduafo bendibi na be kura de ne yewura o kasa na o kan se sa sam odua no amoni di ne de but by influence no mu se me o person kan no by your France be preference na yewura o se tutu onim se sampafo France no one be free buy benchi sa na tie poso Masian poso bio na gina pinti amamera ne yesesa no ana nipa bonesem aden ye nyina me kura me yakola minim se Abidjan France o se Abidjan o capital town in France entino o mu nyina ye Abidjan fo nyina na emom ye nyina ye asantefo enti metuma di santena na kodwana dabi utwa hemfie ka na o ye de hie dabi da ye du besi awowa me driver ye du besi awowa udi akodwa dabi enti se no memfa ne se Abidjan o mu nim wahene wo ho France fo nsi hene France o mu nsi hene president no mu nim o mu president enti no Abidjan president Watala enyem bia no obeba sampa so obedi akonya na dabi abro fra Abidjan ontimi mba eye ko tam ko ni se no mu dwane firi ho ebe tena sampa omo tena sampa no wieye no ekon na eba ye ne bae enti no emra sante omo do makonya bedom asante no on se kon ne bae no na se obi adu obi atumi efutu fra yes ena mababa di akonya ewo ho na kuro no kura no se kuro no ye 50 omo amokon ye omo gi kuro no si ho ye ka omo nyina bom ama obi adi akonya na wo de o ka se yi ba ko firi mu no sam modua mo aside no eya awowa ene do mbesi ye ne nana de nana besi awowa eti se do nana si awowa na kwanya bi aba no wadi akonya ne bi na se ne ho asem aba ne ye ka de a wudi bi enya yie eno ne abakwasem no okay on se le bi ameka se yewura wo ka asem a wodi free by 300 years 150 years no de boba di wo wadi akonya 20 years 30 years no be kan se age akonya free unsem dabi yanje ye abakosem eda ho na yehye so yanhwe ya bere we ya ne ya interview wo nyansapoi hwe de to no apatrapa twetwe mutwo hwe de abere we ya dura fe na de akonya ma no na de bia meka se ye wo se be kun oso na empiriku se hu nkopira twen oso no beba no wakunu empiriku se no na wonsa na de kokun oso no mu agu oso no beba na fe fofo kun enye ye so enti ye besre yewura do ma hene asem na aba no enye sante hene nko na share dem o ma nhye kokoam e ya ma o mic kan wa bakwasem ya ma me mic me kan ma bakwasem ana asem no so ye social media asem a de bia me se sante hene won e den so be hunu nyansa asen sante hene cause asem na aba no edom gu ho camera da so o ana obi e kan ne mpanyin nsem o se woni me se asem so mo kan ne kokoam a ke baka se chinchim sam moduansa no ke nya evidence bia so nya evidence bia enti se na ye hwe ne bia ne mfa kamla nsi bibi so ene mfa open kura ana mfa kamla ne ntoto enu tina tete na kamla ni woni e bodwa mo amansan nyina ni behwe amansan nyina mra na mai mu dansa ni enu tina first no se ye base ya manfo fifiri babi na obi abetie bi na ya dance ya na obi akwa de kan wa kan sa pepepe na wote baby na wa ma obede no achim se bi mu ma waso daye obechire mu se na bi wonti min chire so tina panyifo se ka hwe ase yenka mu asem ti mesere do ma hene na daworoma oye wa hene prekope ni mintimi nka se ntia do ma hene mintimi ndidi na tem na emu masem ni si ya se ya kire ya adwene na daworoma wono kura de oda so ya adwuma wa abam
enye kasa we a wo kyerɛkyerɛ mu emmoa okay omo mfa mla kwan so fanka asem emfanka asem we na tuontwa enya asem ne baa ya na santehene esesa modua sama Jafra nkofa konwa yes Dabi obi a bebo ni nkuro obi a bebo ni nkuro santehene wanga sati nipa wo dabe no matena wa watena mu bida ye santehene na gasati nipa na mu mo makasema nu mu asem ena court mo na on the court na court say e wo ho kwan se gasati no ya bele mo lete sa mo sign ya gasati no ma sign ya gasati no ena wo se nyewa ana obi koton ya na obi afa sante domahene sengre cha ton agisika ena wasan ya na ha famra kwan so an yebehu ye famla kwan so a yebehu do wasan ya waton enti be sere ye wura domahene se wase Samba Jafra eye na damfo dia na yonko mukura matese ye so madu agora che ama omutina tumi da fie ba ko mukura so emra wote se yakọ Samba Jafra afie se national security o se armed robbers o ekọ nadamfo no fie ekọ se ni fie wo cheche nkwala ebu wo mo no oba abonten be kan se de omo ye ne nya na okay ye wurade na wo kan ye ne de wate adi muaye ba okay wadamfo no obi ne ye na yaka de se ya ede na se esi o se ye o ya bi se de wo si bo katole nyina na se wunnim no se eye wadamfo tole so ti ase ena asam se ya de ato no emra wadamfo no mo de akonwa ne ma asam modua no wan take action boni bia e ba ne se ne kodi ni hodi a amanfo take action boni editia no odi akonwa 10 years no anyam bia no na kofiso no na kofiso no omo ye na yie na samodua koye ya domahini ko obi no 10 years ni nyina no na oye yie na nya yie ana nana ensi yento aso na ya principal ne baba betena da bia be woi nti wo be kasa bi furi France dia no kura ni mo ya na Ghana bo ya ne principal enya hia ne beto ya ye nyina ye ne baba ko ye ni baba ko yewra abia yewra okan ye no na o shakura na obiobo me samposo bi maposo se yewra domahene se eye ehie ne da ye ne France entem na omu nyina ye France for ye nyina nipa ba ko anyam bia ye be sere se na konwa no onsore mfama domafo ni bindi omu nyina ye domafo ye domani nkwa na wetin otimi dia konwa na o yan domafo nyina betimi dia konwa na omu nyina ane na omu nyina ntimi dia konwa de o kire mu ide to omu nyina ye France for dia na omu nyina ye ade ba ko dia se omu nyina ye domafo na omu nyina domafo enti ade na domafo bi ntimi dia konwa na ye wo twotwo dia konwa na ye wo mo die wo ho nganti ye wo mo die dia ade na ye ni wo mo die wo France ho me die aya na me pe question ho me question me penti empanyifo bebere se me didi atem me mu ade da bi ubusa question a unidi obi atem wo wonu masem se ye nyina ya ade ba ko anyam bia se ye nyina ya Ghana fo de a enti se me sore se domahene fo akonwa na ma me ni 1 year o de ba ma me ana abra ye nyina ya Ghana fo don't even fama mketu abi dabi adentra oti fa ba sa ba de je sa na tie akonwa ye akonwa bia ne de wo foro ene wo mo tete nkonwa enya wo de aso akonwa ho asem ba mo mpese wo beka no kure so nim ho ba kosem ena wo ka no kure e be yi ne to apie no kure na me ye live ena ni 3 days na me ye live ena ye nua bi busa ase se ukobosom ho koya ade na se unya mfa asedan koya na se ade ni yira mfa asedan koya bosom ni timi chewa na okay nam so bosom ni betima chew ba ewo nkiremu de tie ne se ukobosom so miensa na de adwuma ba ko pɛ ne kobosom no different miensa na se asedan no time no so na se ode asedan ko ba bi na wanfa ko ba bi a obetimi achew na emomu ni se wono nko aho na okoye e na ade na ye yie e na sika ni hu ade ba akoda ase abosom no onchew na emomu se sika wo ho na so wa se onko da na ase a obechew bosom adwuma e 9 months okay
na man say ma oba fa afuro no eh 1 year okay ti say 1 year ne so na mfa na se da nkoma anu a wait ma cho no ma extra time 3 months aka ho extra ka ho extra ka ho so ko han obi dan na obi tu no eno de dan to nyemo boa extra ni extra so mfa e say dey say tu na contract eno so na contract contract eno no so ho ha entino konfo ba bi ba so en ma ye nka bi o ma ye nka bi na me say ma me na me ye me life o na o ma ba so enti wo ba wo ye nyansani a no wasere me wo question ye be ma akwan no wabusa na me say wote wona a o bo apuo ni nti opese wo be kire ma de kro nti a bosom no be kire no na me say ma me phone no kura bi o so pass all life so life e ko kire wasem yes me na ma so me life e na obi abusa me question e na ma kire ni mu say ye ne a mo ba ye ho no e ya na mo ko ba bi a so ko ba bi miensa na ade ni ya e bi miensa da ho nyina ase because wo ni woni be efiri ba ye e bi efiri ba ye correct ne mo ba bi ade ase da be ko na bi kura nye ho na ye e the problem be bla wa e bi na aduru ho ye o ebi na aduru hoi se wo fi se enye mo na mo de krata no mo san ye enye mo munim ho hwe de a edi na si kwan se mo de be court bibia nsi kwan bibia ni we si kwan nti nyema na ekoso no do ma ne de ene ne mpatam de be sere si ye nyina ye France fo de a ne nyina ye ade ba ko de a ye nyina ye Ghana fo ti sere do ma hene se na konwa no o ma mmefuru bi ana nti ma won furu bi sa ye fansi ye ntie de aka ne to so na ye fansi na Tisha so wachi. Obo odini. Regional minister obo odini. Obo police penyini. Se DC, obo interior minister, obo chief transit minister. To a larger extent abane. Nane ma share wa mpesa Ghana di bian say. Sampa assembly di abebo dina and the bemo bunu regional house of chiefs. Bemo manshia. Eyaya no yakofa aba. Abane di ne hunnim. Okay. Ewura do ma hene na da woroma omoma makwanya na nka menene mienu 101 na nka yemusa busa question bi wodoma ene ne patam ne chama jafra okay adie wo ansem bisa o se aban ehunnim ti se base ye bebo a ye mo manhia ene bono regional house of chiefs waya adie Oba chama mada komana na we de mama me fama no okay me am papa jojo yese wakasa okay yen hwe se sama jafra eko se o de letter koi se opese wokoye ne na ayi regional minister ene mpanyimfo o de letter no koye no te na mpanyimfo ne kaye mpanyimfo ne se pressure wo ho onya abotre ohun ya ne se obi yese se obekọ de omunya security ma no kore ebeto enso beto abonte me nya be kan bi so that se obekọ a ye nya security ma no guarantee security yes enti no ono so ntimi fa ne nkwa nkoto asan enti ojaye ye hu ya ne se oye obi fufuro oye odi de munya security ma na adoma hene wa babie enti eba ne se ne yi aban hu firi ma ne yi esa aban hu agim aban na ba nyina aban na mu aban na de hu agim san krofo yi a otumfo bom din omu nyina aban na mu ana no omu ya achiamefo omu nyina aban na enti bede ne yi aban firi ye yi firi menye yi sire yi adoma hene ma on fa pressure ko kade ni kwase woka okay na se wono kra ye kan woka ho because wo ya aban on so ya aban wo so wo ya judge okay eni tira maka che do ma hene se so person nipa bunu asase su a ni nkonwa ne betimi ahwe ne 100% na ka tua se no waje wo abem tina ka tua kra bubu se bedu manje betu 500 mil ama waje 500 mil Bindi ni se bedu enti pere na wo pere no wa abem mu no me kra mi hu se odi asem da ebi na we wura de wodi asem bi ene de se bi ensem se be social media ne de odi ya camera be ba wo be odi nsem won se court wori en fa camera nko won se court ene mti me hu bi da se wo hu bi da betuma kire me court wori enti no mesere ne se o na ni nko na konwa na waforo no ho onyin on retire free abem ma na ni nko na konwa nkonwa na behwe wo nkonwa na behwe wo ise nyankopon kora aboa wo galamse aba wasase ne so manse aba wasase so enti machines betima ma abrofo no makọ agreement se me se wo pese wo betu manse wo mikuro mu a me nhihye yeni se ye ka se factory 4 eno mu no sa na te e wo ye wo hene me te me ni je ye pa wo nhihye ya wo sa wo ye no no na yi wo fra manyofo mu o ma hyase o mo build wo so te ase bono ne patem sa na te enti no mu no aba no
Onko a wontimi nya yɛde a mo so betua percentage ama aban. Okay. Na mmom mo asase ne yɛ mo dia no, mo nhyehyɛ ni better trade. It's a better trade as about. Na Burkina, better trade wo ho. Me wo gold, me here machine way, me here me here way. Na me so me di amount. The other man me balance a yɛtete free mu a. The also sika so de ma me no. Me here sika no. Sa ma me ne ma we. Tie. No no say do ma hene ekoso. Na oya amamre me gold no etimi pie na mpuntunduma timi ba kurom ho. Na timamfo no enya adwuma ye. Enche na bia ko enye be kodom akwa ko adwuma ye ofa awofa. So tiase. Enti fan hyehyɛ papa ema wo mo. Da bia meka me say ya hemfo no a ewa Asante region no. Omo ndwene ye ho. Because okọ boase a hwe boase mans. Ye hwe kwan ye nam so. Hwe mans ye wo ho. Enti sie ye hyehyɛ papa ene ye se kwan wei e wo se mo ye within 3 months bia no mo mfa so mo nya se ya nya se ma mo nya a tumi be no mo. Mo ni tumi bia mo pa tu nko ade o mbe ye. Enti do ma hene emfa ne nim dia ne nyansam emma asantefo ahemfo no bi ehu sese bibi mu anwene enkoyie onya chance na fa ya wodie ne yie na nkofo nhwe so nsua enye se wo hene we aka se ena nya nokore enya nokore no se wo abakwase ho wo man o na mo ho nokore pa so enti mesre se oka se yenyi aban firi mu a enye yie ono nko antimi nhye ne ho mfa mansefo na aba ha no mo nya nhyehyɛ e wo sɛ aban gye ne percentage. Okay. Ona kuru nso nya ne de sa na kuru na nya ne de enti kuru ne nhyehyɛ na abetuma ka se me de me hia sika me wo hene me nkwa me nyi mfa nhye botom emfa nhwe me yere ne me mba fa ye mpuntu dwuma okuru mu tie sa na kwa me nkroma ye ana asem de wade na bebi abo asini de wa kyerɛ ye no kora enough enough kora enough my I want to say obi so panyin bi up to now de nya hu letter no but it is say nam from say opanyin bi de yewura ye na nadoma hene called to say yenje ni tumi de mfiri ni nsem na ohu ni say wa fom mahu sa nsem no mehwe no UTV okay na nipa no otwere letter no ne kwan so ano no. Okay. Ni nyina ye sampanse nsem ya. Ni sampanse nsem ya because we are P court judge. Eba ne sen na obi kwakwaya yie. Bi agasete ne kwaya yie. Yesi ye man no security. Ye man security. Ye man security man vanko. Aha, na security no kwa de ma your friend say. Bono regional minister and I say police penyi owo. Aha. Ba bia interior minister. Okay. The interior minister no say ono so na ye Sambajafra. Samodua lawyer. E was answer nsem. I bono original minister mo na ye ne lawyer. Nti no ono ye lawyer na ankwa ama no. Ya man minister no. Nti obetwe ama wo Sambajafra na. Eso twemo we nye na as a conflict of interest go baby. So ta say. Nti no ye besere say aban ni hu firimu a. Enye ye. Say aban ni hu firimu dia ene na do ma hene so be yi hu firimu. Oya aban. No. Na ka so on resign po na ontimi nye na hensem je. So ta say. O resign betuma ye wa hensem eyi. Okay. Cause say you transfer odo akoba bia na won say guwachi sasasasa. Akonya so ekura woni kwa so koye samasa wo bi ho. Yes. So. Ena ye be sere do ma hene. Enkoto no. Enu nya dibuo. Be ma chia o chia sei. Oba ne koto. Say no dey say we police nya na. Be ma chia nyina sanete. Okay. Be ma bia nchia ye sei. Ena oba ekoto no achia. Okay. Enu bi na mbusa papa shi no. Say na papa shi oba shi ya na papa. Oba ye he. Ena be ma ye de. Be ma ye he. He. No ba ye shi. Ento no fa shi ni na ye fa he. Ena o ina fa he. Mama he. Tie ye. Ento obi a wadana de obeka so han biti. Wa aka sa kura. Was to atale ma senefa. Wo so obi a to atale ma senefa. Na. So that's it. The best. Fine. The ensam na aba no. Ye nyina no. Sante hene eye me hene. Do ma hene eye me hene. Na emumu no aya ye ntrase. Na ye nhwe se ahemfo mienu nya kasa aya na ye mfa ho. Na emumu no asem ya do ma hene de ba ye. Enye do ma hene ne otumfo na enya asem. Dabi. Enema bi akoso a otumfo tu kwan ba ye bo na chi. It is a regional minister na obo di no.
any interior minister obo ni din any police panyin obo ni din so mo fi say asem na omo ka no enye no kora ade na omo mfa ka ma santehene ho say yewura wo ba ye no makeka nsem bi afa ho e de akire wo ama wa ba bonten ama yatibi yewura wada woro manye sa na tie o ne mu ye say because police panyin kura na wada police fo nyina no etumituni na otonensa fresh santehene koi e mo no so ba santehene ho ti se we police ni panyin wo ho na se santehene omabo kwa adu a kire santehene se eye wo nyina mo hyase na se nyemo a de na se mo ye be kirem e bia na ni parko ba ka kire santehene obedi ntro on so ne ho abo e no so on fan ntro nya asem ntino wato ama mo se mote sa de a emre ye ni nka so e dinu ansem babada bi ewura asem na obada be ka kire onye sanete se ni tie na ono kro mfa leta bia ma ho se opescrity okay e na ye kura ye nim se aga sete na ni ada ho na fe nkire mu bia wo bia na aba na mpanyimfo ni mu na alata e na ye wura da ma hene wona ba respond nyam bia ye wura bo udi okay wa modi Matiase aban mu no kan ho asem aban panyimfo so no aban panyimfo e na national security ni nya wo do ma hene wona da no interior minister nya wa nyina ashama regional minister so nya wa John Dramani Mahama Senate interior minister ene ho ayeto wo so aba enye government appointee government appointee wo enti appointee wo na se enye ya so ho enti no sa na omo so omo atwere letter na ko no se yewura do ma hene eyi no emfiri ni nsem mesre se enye se yenye emfiri ni nsem e bia wa fa process mu no waduru ho na de omo betimi aye ne se wa fom a ohia so twe a ya twe na so na emu no se ukwasi yenye ni post emfiri ni nsem na se aye personal attack okay emra wo ho ti se wa fom mra na emra no mu na bata mra no ho no emra bia ya twere bia ho asotwen wo ho okay ti nya wona be firi wo fi ya twere leta akọ se yenye obi akonya mfiri yenye ne sa Matiase na mena wasena the base they say the base MP the base don't say I can't the base they say papa honorable penny Kennedy Japan ono ane da no na metete aha no ane yetete iza ba esi aye kasa honorable ababonten ababe kasa say no kwere say de di nkomore no kwere say ye papa baumia aba ne ncheni na be di nkomo so mdwe kwa so mo nkambo no mo nye campaign 2028 aha nje no kwere say oba no hobeka esa mo ntwatro aha enye ntwatro oba ne ncheni na ba be di nkomo de na emom wate so wonte aho say menu momu nye campaign mi wom bi menu mo nye onte na ho party ne die owom o MPP party a ofiri ma yede owom aha ba say bia oni ni boma ye campaign ye enye die oni ni do ontimi enye de yatete no wada masala de yatete no okay meni kan Japan ya adwen oni na ya adwen ona wo mu de ade na onye campaign meni na ya adwen 10 cents ne de bono no anyam bia no yewura Mahama baumia babonten se entesa aboro nye sori ana odi kan Japan atem anyam bi obi ya bia ni tiri so tumi campaign da bi odi no beka fa ho amka kan Japan ohoro nanim ko so kan Japan tumi top pick up e de ma wo e de na baumia to ama MPP party adene nipa mpe no kore sa nipa ye nya atwom atwom so na ekunye no anti politics abrofo se no me politics na ana Ghana de na say politics that game no enti won tete na tie nya me ho o wi a wasa be ka kire me say abacho be hu minister no tene bicycle so ko parliament gere so de ba na sesa so yo ya campaign na mu ne wo no the base ya campaign onya njintum say the base o me say ya campaign why is it by force ebe ka be 3 months am ya ba na ye ho say wa we underground campaign underground grassroots no say omo say MPP were propaganda NDC were propaganda kontompo ene no kore say yes mo pede won fa kontompo ene no kore nse ense o de pepepe ye pepepe yo na ye ntina the base ya ban Matiase the base me MP Kwabere South ope ana ebe to am na man hia so mama me kwase afo hene mienu nyina waje edwuma na si na ye na wase so ne yedi nkomo enes abusia ye fa ne nyina ensi a comment section ye ode ya na wacha wadwen ama no aye ka na kai
So be subscribe to channel na. Why do $100? I said the dollar is aboy boss aso my yenche so what am na wi. O be kon ye be. Na say number no nso ye. Me say do mo nya o ma ye. Oji obi fo an subscribe. Ebiru an dey am. Okay, Matt. I was saying for the guy so I said that's never send the share you macro. I don't think you bube. The brebe is this you bube. I buy the day. Kura preko enim sebe. Odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie. Ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye yie bi. Tontonte ye no sa na ye fa. Nyansapo. Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntuma ye fe. Ni din de say. Ni din de Obama. Akola wa no so. Pese otrimu osuma. Ense bratam. Sefam ne honhon hia na America sa. Sabe ka ya twa ni mu nyame nai. Ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame. Se bedi akone be kwen bodi atwede. Na se Kofi Nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya.